Yohane nwoma a etoso miensa. Me openi no twere koma odofo Gayo a me dono no kurem. Odofo me yi mpaye se ade nyina mu ensiw yie na nya ahoden se de asiw kra yie no. Na anuanu bi baaye na obedi wo no kra ho adanse se de wonam no kra mu no mani gye se minni anigye asini ye se meti se memma nam no kra mu. Odofo de woye ma anuanu ma woye ahoho no ne kwan so ano no won so adi wo don ho adanse asafo no anim na wugya won kwan se de ese Nyankopon anim a na waye ne yie na ne dinti na wonam na wanyi amaama no ho bibiara enti na seyen se yegisa ankrofo na yaye yonko adwumayefo ama no kore no metwere me koma asafo no na Diotrefia ope wo mu pani adie no enyiyara yenti se me ba meka ne nyuma a oyo no so okeka ye ho nsemmone na yempo andoso ama no na ono ara nye anuanom no na osi wona wo pekwan na otu won firi asafo num. Odofo nhwe bone nsua na mom hwe papa sua de oye papa no firi Nyankopon mu na de oye bone no nhunu onyankopon. Demetrio de wonyina ne nokre ankasa di no ho adanse pa na yenso ye di no adanse na wonim se ya adanse ye nokre. Anka me wonsam pii me twere nanso me mpese me di adubre ne twere dua me twere me brewo na mani da so se me hu wontem ne ye de ano ne ano akasa asomdwe nkan namfonum chiachiawo obo namfonum din maako chia won.